Aberanteɛ bi abo ne yere adɛn a ne yere no ɛɛyɛ business nti na wabo no na wɔmpɛ sɛ wɔbɛyɛ business. Ei ɛyɛ asɛm o. Na abusua asɛm no nkyerɛmu no ansa na yɛbɛkɔ no deɛ ma yɛnhwɛ ɔbaa no anim ansa. N'anim sɛnea ahoho afa ɛɛ sɛnea asoasoa n'ani nyinaa katakata a wɔde si hɔnom a yɛse n'ani no ahoho no deɛ ɛnyɛ ɛborɔ no na mmom aduru a ɛɛ temamufoɔ ma abayewa nso de kɔɔ hospital mmerɛ a ɛborɔ no kɔɔ so ne ɛrekɔ so no mu no wɔde no kɔɔ hospital nnuru a yɛde maa abaayewa no sɛ wɔnom no ɛno na ama n'ani ayeyɛyeyɛ apɔtweapɔtwee saa no. Abusua momma yɛnhwɛ video no na yɛnsan mmra. Yoo abusua moahu sɛnea ɔba besia ɛɛ adɔkotafoɔ atumi ama aduro mese adɔkotafoɔ no ɛnyɛ bebree na bebree na ɛnyɛ dɔkta o bebree na yɛ fake doctors sɛnea n'ano yɛkye dɔkta bi ɛwɔ ɛɛ ɛbono yi bi a ɔnyɛ dɔkta ɔso ɔyɛ dentist a ɔtumi ma ɛɛ hwan hwan tipae aduro ne ɛyam aduro ne ɛyi ɛɛ ɛyɛ ɛɛ hɛni aduro nyinaa for dentist no ɛno na me me gu so a mekɛn doctors ɛnyɛ doctors nyinaa na ɛyɛ doctors. Esi dɛn na obi a yɛabo no, ne kunu abo no a wayɛ no atɔ baha aba hospital na moahwɛ no awie momma no aduru a aduru a mode maa no no atumi apagyapagya n'ani ayɛ sɛ apɔtorɔ a wɔda nsuo mu a ɛɛ nsuo awe a wɔrepɛ nsuo a nsuo akɔ atwee a wɔrepɛ nsuo bi anom a wɔde ne ti abɛtɛ wiem. Ei adɛn? Na bɛɛma mua wo ne wɔbaa te me hu yɛ ne yɛ se behind every successful man there is a good woman a good woman no ɛnyɛ woman a ɔbɛtena fie na dabia ɔde ne nsa ahyɛ ne dɛmene fam na bɛɛma nko ara akɔ akɔ bra aba dabia knowing sɛ ɔmo wɔ nkɔlaa knowing nso sɛ wiase ayɛ den system no covid 19 koraa deɛ wɔbaeɛ wɔabɛsɛe biribiaa system no ayɛ den ɛno nti no ɔbaa a wɔyɛ badwen ba a badaeɛ da ne yam pɛ na ebetumi adwen ho sɛ, 'Mm-mm, nea wiase rekɔ ne sɛnea ɛkɔ yi, yɛwɔ mma, ɛsɛ sɛ mesɔre na mitumi boa me kunu na yetumi hwɛ yɛn fie ne yɛn mma a yɛ sɛnea ɛbɛyɛ a yebenya ahotɔso wɔ yɛn fie a yɛte mu. Nanso maame yi deɛ deɛ wɔ try to be a virtuous woman for her her home and her children and the husband no, Ɔno ne deɛ ne ti ankɔ ankɔyɛ yie. Ne nyinaa ne sɛ, ɛyɛ abayewa yi a ɔsi hɔ a n'ani ayɛ ahonho ayɛ apɔtweapɔtwe yi, ne kunu a wɔne no teɛ na kyerɛ sɛ wɔhwɛ sɛnea system no rekɔ no na wɔhwɛ a ne kunu rebrɛ, wɔno nko ara na ɛtua bills ne nneɛma na ɔse ah daabi mɛyɛ susu nkakra nkakra de asɛtew business. Mmaa bi mu sɛ ɛyɛ ɛte twɔbom wɔ wɔn kunu sika no mu de tɔ Brazilian hairs ne nea ɛkeka ho akɛseɛ ampa. Nso ɔbaa yi deɛ Wɔyɛ ɔbaa pa na ofi efie papa mu nti no, wandwen saa Brazilian hair, cutex ne makeup akɛseɛ ne ntaadeɛ akɛseɛ no ho o, na mmom ne mma yiedie ne wɔn daakye ho ne ne fie. A woman makes a home and she was trying to make a home nso ne kunu no se mmoa no a ɔno boa no a ɔno aboaboa sika ano de asɛte business no, ɛno no nko ara kɛkɛ no ɛyɛ n'akyi. Wɔnhia sɛ ɔbɛyɛ business, ɔbɛyɛ adwuma biara, wɔntena fie nyɛ house wife. Nti no ɔma papa yi aka sɛ maame yi bɛgyae. Na kyerɛ sɛ barima yi atumi fa maame yi nneɛma yi lɔke wɔ toilet a kyerɛ sɛ wɔmpɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔtɔn adeɛ koraa na wɔde aba fie. Wɔnyɛ ɛyɛ house wife na da a maame yi bɛ try sɛ wɔpa ne kunu yi kyɛw sɛ wɔn mue toilet toilet room no na wɔntumi nfa ne nneɛma nkɔ akyi sɛ wɔbɛnya biribi kakra de aba fie a abɛka abɛ sɔpɔte nea ɔno nso bɛrima no de aba fie a na ɛneɛ na ɛyɛ sɛ ayɛ ngɛgɛ koraa na ɛno na na wɔgu so a ɛpere a papa yi ɛsoo maame yi mu sɛ som na ha yɛ den ha yɛ mmerɛ nɛ Mede bɛma wo. Ɛnneɛ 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 wɔbobɔɔ no yie papaapa, ɛyɛ a wɔboo ne yere no ara ma kyɛ sɛ wɔn san wɔ kraman bi wɔ fie nso ɔne kraman no ayɛ baako. Wɔn no ɔne kraman no kɔtena ase ɛka ho nsɛm nso ɔbɛbo ne yere nti wɔbo na wɔbɛboa no. Nti no wɔn ɛnneɛ kyɛ sɛ wɔde wɔgu so a wɔbo ne yere no ara. Ɛhɔ ɛna kraman yi nso baeɛ na ɔno nso bɛkaa maame no nan ɛkaa ho a kyerɛ sɛ mɔntɛ mpɔtam hɔfoɔ no huu ne saa no wɔde eeeee mongyae no mongyae no mongyae no wamma a mebu no meku no wamma a meku no na kyerɛ sɛ wɔn baeɛ a wɔn bɛ rescue maame yi fii ne kunu yi nsam de no kɔɔ hospital na awerɛhosɛm a ɛsan so ɛtoa so bio mu ne sɛ wɔde maame yi kɔ hospital na doctor ni ɛkɔ ɛhwɛ ne wie kɔma ne nnuru a wɔmɛnom wɔ fie a nnuru a yɛde ma no wɔ hospital hɔnom no Ɛna ama n'ani yi apagyapagya ahohono sɛ apɔtorɔni a wɔde si hɔ a kyerɛ sɛ akatakata yi a wɔsan nso brɛ double ayi two trouble one God a kyerɛ sɛ ɛno Ɛna maame yi ɛnam mu seesei a wɔɔbrɛ papaapa ayie. Na meebisa sɛ, ɛyɛ ɛyɛ wrong sɛ ɛsɛ sɛ ɔbaa wo ne wo kunu te a, looking at the way system ne ɛɛkɔ no a, wobɛyɛ adwuma ɛde aboa wo kunu ɛde ahwɛ wo mma na wo mma daakye akɔ yie? Ɛyɛ bɔne sɛ wobɛdwen wo mma daakye ho nti no ɛsɛ sɛ wobrɛ ɛte mfifire boa fie? Ɛyɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔbaa biara yɛ house wife ɛtena fie? Mehu yɛ na nka house wife even yɛfrɛ ne sɛn, president foɔ yerenom koraa no, wɔn wɔ businesses, companies a wɔn mo ɛyɛ dɛn ɛhandle nya sika efi wɔn ɛhɔ ɛde gu wɔn bɔtɔm ɛboa aban ana president na anaasɛ wɔn kunu nom asikafoɔ, business men akakrakafoɔ yi a ɛwɔ ɔman yi mu anaa other countries, wɔn yerenom koraa ɛda so yɛ adwuma gye ebuebue companies, ɛgye sika egu wɔn bɔtɔm de boa nneɛma bi one two one two. Na wo a wo kwahwe akwa waware na wo yere ɛɛboa wo ayɛ adwuma aboa wo asɛm ebu eku ee ya ama wabɔ abɔ mmɔden ama wo apiapia ɔbaa yi akɔ akɔgye mpɔtɔrɔ nnuro a wabɛnom asɛsi a n'ani nyinaa katakata wɔ ne si hɔ yi. Adɛn, adɛn na bɛrima yi woyɛ wotumi yɛ awudisɛm saa? Bɔne bɛn na ɔbaa no yɛɛyɛ sɛ wɔdwen wo ho na wɔreboa wo? Na hospitalfoɔ no nso, mesrɛ, adano yɛkyi bi ɛwɔ Bono East sɛ wɔyɛ fake doctor. Nti mesrɛ, meka mesrɛ mo papaapa, ɛyɛ health authorities no, mo ntutu mo nan si fam na mo ɛbɛyɛ a mo start nkɔ hospital by hospital na fake doctors no wɔn aba papaapa a nkurɔfoɔ ɛhwere wɔn nkwa ɛwɔ wɔn nsam. Nti yɛsrɛ sɛ mo bɛtutu mo nan esi hɔ. Afei nso women right foɔ, mesrɛ papaapa, nneɛma bi sɛ ɛba a yɛ wadwofoɔ ne n'asefoɔ no, mo make sure sɛ bɛrima a wɔyɛ nsaa nkwasi asɛm wei wei wɔn ni nyinasoɔ bia so wɔto ne nsa de bo ɔbaa no. Ɔbaa no try to do ne right as a wife and as a mother in the house nso no, bɛrima yi ehu ne sɛ yɛ bɔne na ɔyɛ na ɔde abo no, kyerɛ sɛ wɔnyɛ mistake bi asɛ sɛ nka yɛyi ne nsa ɛbo no. Nti saa bɛrima yi, mo kye na mesrɛ, me mesrɛ papaapa, mo ndre no paa na mo ndeal with her, with him papaapa, sɛ n'ɛkyerɛ bi bio mu no, wɔn san nso nkɔ nkɔ bu obi ba ɛnsɛn n'abrabɔ saa. Na afei nso mmaa no nso, wɔn ne bɛrima te na for no reason otumi eyi ne nsa bu yie paa, wɔnwe sɛ woyɛ ne yere anaasɛ woyɛ obi ba anaa obi maame anaasɛ obi nua baa bi ɛba ne saa, mesrɛw, wotumi kɔ hospital ne ba. Wowɔ awofoɔ, wowɔ abusua fifie hɔ, kɔtena wɔ awofoɔ hɔ for some time till sɛ aban ne bɛrima no bɛdi awie na wasesa n'adwen awie. Mesrɛ mo a, mesrɛ papa, yɛn nkwa ho hia. Na ebusua, aha ɛna megya mo esi. Midia ɛne Akosua Pokuwa Ansa, aka Queen Fidi One Apa. Kɔ so a na subscribe to your YouTube channel, na afei nso follow yɛn wɔ Instagram, Facebook, Twitter. Twitter ɛhɔ hia me pa wa, wonim dadaada. Na afei nso share to all other social media platforms bi a wowɔ so, na Nyame obɛhyira sɛ woyɛ ne saa. Makra mo da sɛ ndɛ mɛsi ahyia.